introduce Ceder our man. Say eya for TV ne to Sompa TV ne bono nkono ekosi no ndua osofo biba. Sa osofo nyame tumi wono so pa. Ababa wa yi say ordinary TV to ho. Ode to na bishop say obi bia wo yale ana wo problem. Ebre asam no koso ne awie a pensuo ti TV ne ho. Ye bobo mpa ya agu so. Na won so wanom na de eso de bia wo de aye. O say hwa na ono so ye bi. Na oyare ade bia beda ne yam 7 years or say more than 7 years. And then abeda ne yam adofo wakọ hospital. Doctor catch say obey no operation. O say in fact na mu nsam doso. Enti wa ye so obaboaboa no ho. Enso na suro pa de osuro so obekwa akoye operation no. Na o say enum na obehia Ceder hour. Na ye papa ye so onfensuo nsi TV no so o de bi si so. Na enum na anadwo no onum nsuo no adofo nom ade eche ye o se ne yafunu kan no anadwo na homache no na ebra o ye se okogya ne na no anwawasem de se okotena watakroset isu a ade afiri ne yam da ye sabi emanwi a ye de botire tentene be sesei ana apie afiri ne yam o se ade tuntuntum ana da ade yi mu owu ne onye ne yam sese no ana o fa touch o de share o de ne phone share Bishop or the phone share ya uncle ha emanwi and afiri ne yam toilet him papa was it from there oh who pays PM the yafuna ya ne ya and ya de go hospital e ya die ne watona so oba no de nyame asedaba o hye nyame ya ne monyam the obon in seminal yesu so be ye anwanwa adwuma se ya amaw yesu nko an etimi ya anwanwa adwuma se yo yenum bi na abeto nipa bi ni pedua mu a wako a enkwa ekum bi kwa asama do no anso yenua ba yi de Erade Nyankopon aye na dom na onam Ceder awa mpaebo no so Ceder awa Nyankopon ansama ye ka no so na Erade de asoa na won so awo hwame awo so utie mi ya me hya sa yaresa to me ni otie no bi sa awo so enta wo so the upon in sem Erade no Erade so be ye wo de ama amen Erade ase oh yeah amen was and ha or how near amane be that was Radin free was so said ya watch him. Amen. Amen. Bishop Radin Yankupon Shroud. The media dance say na me twen krata say ya natural say and penyin say aboan so nkronsuo aha wuku na no ayedai wa hwiahwe enu ti na me kutan krata say ti maami so say Radin aye bia ma na krata be dia dance here na ya maami say Bishop, ya de kesi abetena no so. Ye ni kidney. The kidney ho be kan. Oko hospital, ya de ne fam fidiem. Doctor panyini checking no. Ma ye hu sam pala mami yale. Onu ankasa so say, ya de ne bobo no mfinhia enum nie. Na ade a na ye ne ne tie. Ohonoma anajo na emoja firi ne hwenim ene nanum eba. Eye one sign. Ya tosu biem ma wedi ampanifo amanimu a wo se na sinyina ebeye kuro afi wo ade ne saka ne yam sei ene ne side ha na wote se eya ne ya ontimi ni aduane bia bi aduane a oye this a doctor and a prescribe aduama no odi bi de toso a ono ankasa de ne pa obewu ti maami se ne nkwa na nyina na wonam a na ye bre ne amane ne nantie nyina da sesai but ono nkwa na nanim de hye ne mu enti wo se ben finhia mienu nie come yensa Bishop saw Mike ma oya sorry and was it obi wa dem ha ohun say aboate afro na ne da e wa dayem sunsumo na say ni pan mintimi nyini mpie ba se yepon a omera mehume na wo pu ade a ye bro aguniyam a ohun say ne organs ni bia woni mu ni paduam esai na enche enipa ne bewu maami si na yo no a the point ya counseling and wo dimirika call Bishop nchen and was say papa o maame me na yade yi aso me na aboa no ebeye me sa na me call hospital no ye say me liver eye me kidney ho aka enu nti me hu se sa Diana me so no e na e call so me ta ya papa ka chen say ni Nyankopon te ase se wayi ne ho adin ko ade e di ye aba no awurade peye hallelujah Bishop kire ne onye ya kwankire na maame gu so enkakra
enkakra and now otina dem hey me pacho where the memenya nurse ni na menya doctor by your nurse for dem ha me frɛ baako amana be kenkan ya kyerɛw amwa woni sɛ wasan kɔyɛ ɛya labs biem no emfidie ni nyina ɛkyerɛ sɛ yadeɛ bia eni ho biem ni kidney no ayɛ good oh bɔwnsam kɛseɛ mame nurse bɔwnsam hyia mame nurse. This is a recognized nurse. Erade na ye fanu monyam no ma erade oso de me be hye akire o obetumi ankode ne be hye akire na me modu da bi ontime o mame asre wa wo he obontam kase a etu ne hwe form ya me shira what's say Pacho, according to labs na was saying a kidney function test na ushema ye wo urea vitamin sodium potassium chloride any glomerular filtration rate Pacho ni na wo parameters aya na wo ho nti normally no say ukoye labs na outcome no eba then it gives you the normal range and then the other differentials but so shede wa ha say ni na dia ma Letitia ne die ni na falling in the normal range nti a chere say radiadom bibia you okay. And then when we come to the lipid profile, so the lipid profile no so chere say Nina so falling in the normal range. Ain't see only any cardiovascular risk bia so betmenya heart condition. Oh mawunze merake. Yesu nkwa na timi. Yesu nkwa na timi ya we. Na wo yare a me sha yare satumi. Me sha yare satumi. Sa ema pa so. Ema sa yare. Omose, Enuchi anyaji onamibo. Omose, Yadada kasiapa. Bishop, now we have Brofia. Let's leave the kuchiria. No, me dinkonim. Aw. Nioma say Yesu nkwa na timi ye. Mame no fa sedama otumfo Nyankopɔn. Erade, medawase. What if for about Saki Kwapong? Bishop. Fanu monyam no erade na ye. Amen. Adofo no mo. Awurade aye bia ma ye mame. Na ono ankasa obeka ne awurade aye. Me de tua wa no na wakasa. Ceder. Me ba fia 2009. Na nyensi ama me ba ha no na mati school wo mem. Miti school na school no commercial school. Ti na school na aye basa. Ti me ba ha no na me de beto papa nim. Ti me de beto papa nim no sesa dia ono ankasa betutu nanamo na wako school mo no wakohwe. Nti papa o de osie oyo ampa o tutu nanamo eba emem krodua mu ho eba ye school mu ho. Nti obehwe ye no no school ne de enye mpanyimfo de esese wo de enkwala na ye den Eshase ampa okan no so me di so e de nkwara eshase e de nkwara ne eshase no ye nya nkwara 500 esan at once why esan to bus 2 ana esesa nkwara no. Amen. Bible say na mo bi ani pa tu bi e wasa obi se rade. Yes. Ya mami oni okru na bi school na ye secondary school. No, secondary school na mokano and na mokano senior high school na omoye bia na school no nkoso ye hwe ahafo kwantententin no omutu na mobe de betu menim na meka kiro mo se me de mani ba be school no. Yes. No more land over 17 acres land infrastructure bibibia kama me call ho na school na nipa na ka 9 pe. Hey. Meduru asase no so awurade bia mani no na nkora na wo school ho na panyimfo nim na meka kire ne se mama ye entrance na mo nkroso secondary school no momo bebre ya nya meka sa mo mfanya adwuma wo me de to omo anim ho a no mo frɛ SP o school ho se sei na wasofo bia ba wo kan ti no sofo no me free ho a no omo pepe school omode ama omo na oma cruise secondary school no ma ye no in class school enyo bia na otenya mene
and so mommy winning the chromecans from the 2 mono short time. No man nipa over 5 families. Hey, come on, so much Jesus. And yeah, no keke. Almost school no. Almost say GD over a half wonyina. Iya ben amona munya the best. Me refi ya ne kakra. Ba ye na ye top a half wonyina. Afin kwala nso bia wie university se si a wo ye adwuma wo omo ye adwuma wo Newmont. E wo Kenya ase. O ma won se ma Awurade Nyankopɔn. To adanse no so. Me pa cha o madanse to so mienu. Me kira de e wo primary. Na me head na ope position bi wo Nat treasure. Into a catch him say me mfa ne nko empaibom. Ampa me frɛ papa na papa si bibia be ye kama. Enti yakwa say yekosi akansie no treasure na nipa ne ye 10 a wo press position no. Enti yakwa ye no one my baako ekɔ eyi. Enti omokwa ye no na che say ye pe baako pɛ ama na ye den aye. Na me san frɛ papa me say papa yakwa ye ne dia sie no na je si ano omo bia no nyina akɔbɔ so. Enti ye pe baako pɛ. Enti me madam no so na me pese oya ade ne yede e ma me na me frɛ papa no say enye hwe me bɔ mpa ya ma mo bedi nkunim papa de mpa ye gu fom no ampa ya madam no wadi nkunim treasure for Nat enso ha wasai enya CS enradue ya ye mu a wanya position miensa e wo ye yi mu a enti me gyina ha me dan ya me ase amen Your body in seminal. Obi so better was what dance here. No, no, so born in some ama was what dance here. Bishop Aradia Yade Kessie, Binia by Yale. Na Yadia Abosume Miensa was 19 free baby away in Ru or Tanaso. I just saw what Nasi. Now, Oko Hospital, some of Makachen say, Nemoja Swati, and more Nantanante, one Tafa who is a Mojan Beba. A Mojan so I want no more be a Mojanema. One Antica can and Subino no trashy. Last month, watch night, September edition. Bishop also Obabi. Obaya only the prayers. I rather fast so catch they say. Obi be that from found suffering from Timinia by so Kotoye and ordinance say yes or for baby. While who she be you? A free say watch night in real free aqua. Yadiana Tuaila. Now this will bring the view. 1 month to penny. Yadiana Bishop. Was he any Tuila and was over hospital on one sack? Or call ya check no, or Missy Mojano Aban Noma. Ojina how what the stack a seven young status your bishop and call and farmer. Say, I don't know my pajamas. See, and your way on a benny pass of Kuno and Yabia. And you in the Kumko Bano. Offer Saya Bano, no one Babu Yatabano, Kunequamo, Menubano, the Kunitun. I want to say about we sworn. Once a Yamiageno. Also, so Yame Obejo. Amen. Obejo. Amen. Now, also, Minumi, I had a Yashen and Munyam. Bon Samarade, Manana, Danyamiasi. Naham, Danyamias, Bishop Yamis, on Sharpa. Amen. Amen. Bishop Ray last week at dance here. Last week Friday, Yaba Sole, Minuaba is a baby. Now, Kaza, Obibia La Wakuma Swadi and the Tumnika, a found Sako Ka or Tano. Na Rade Edward Yabemau. Bishop also no more Tomoka, infirmi and Seni, Yachule Fusa Boho, Ka Nessi was infirmi and Seni and To Obia Maho. A free last week, Friday, what didn't Sabaka or Tano Koeno, Saturday, Sunday, Monday, a Nipa Bacano, Wabetokano, a pro Najon and Tia so, which is how they are stuck as a Bishop Hold on. Now, my pastor, my tongue can I did was some saying, saying, 3 years. 3 years. I'm on Tokana. Last Friday, and I rather home Casa, I said, touch it on Yamia for the butcher. Nakasa Nakufini said, they rather be. And then I'm in Wire Danas and Honya Day. Wire Day. And Akrano, where you from Ukraine, Sikaya Day, Abba. Yes. And then me, Chira. What dear be a catastrophe? Be that's what. We dance away so. So, who them hako?
Anani ya pampa ya wiye online ya. Sawa dia no ya beja mo mama. Amen. Tena se. Ya nyame ase. Eda rare ase, ye to so bia nkwama papa, eda wase. On so so a wo hwam ya wo tie me. Se wati adanse na amanfo no tie. Enu nti na bosome bia ye yi na mienu si ho. Se a God of Possibility Prayer Festival. God of Possibility Prayer Festival. Amanfo ababi no hwe adanse bi di. On so so bosome die. On so betimi ababi. Eye fiada ene memneda. 24th and 25th. Baby be all share ye free bia wo man Ghana. Obetimi aba. Oba obenya baby ada kama. Na obo o tuka akọ baby bia o dwene baby bia sebi. Obe ye ne ho yie. Ya ye bia fe te se wo fie ho de no. E na wo pa baby ada so obenya baby fe. Eno na e ya ye de trophy no so no. Obenya baby ada aye program no bi. Na wo so obedi adanse. Se wo pese ye hotel reservation bi amount. Ye won nearby hotels ne guest house ye fe. Ye betimi aye bi amount. Obebe bia hwe no mess na e twa ego wo TV n'anim no. Wo so frese se ya na one ye nkasa. Hallelujah. Bishop, Awurade ya de kese bi ama ye nua bai. Na ena wo gina hai oka wo ye hye nyame ye nemanyam. Na so no obaboaboa no pa sha atade fita ene obusua yantan ni nyina asa ba gina ha ada Awurade ase. Ye nyame ye ni. Osafo mamenkai ahwefo a mo hwe ya mo tie ye. Enche ye enuru 1 month mponi. Na ye asori se ya. Na me peke nipa bi se me hu se o ma hwehwe operation amawon. Enti me ka kire sister yi se me hu hospital. Me bo hospital chronic din se me hu se o wo sa hospital na o da hospital bed so a ye no surgery went me anyada am alive. Na mo mu bebere mo odem na yefo na odem en hye enuru 1 month mponi. Ade bia yesisa ma wo asisa ma wo ba yesisa ma wo ba ade biara yesi yemfa nko Jeff young ratio to Jeff Hospital in the name of Jesus. In the name of Jesus. I say ye pine him. Yes. Ye pine him. Me who hospital that is a Jeff Hospital. I ye pine him. Bishop Olade Faso ka chen say who say operation e da ne yefunu so. Hospital say a Jeff Hospital. Me nua bai say omebo amane obia ni ho a onim be 2 weeks ni yakwaje ne to Jeff Hospital na obo odin no na okoye no yase ya be no surgery e woni yefuru ne so omo obi amane ne ba enko a na onim sa asem ya okan ne Awurade afa so abie so omo won nsem nyame na kwanya nyame fa so a ode ye ne ho adwuma no na ano oden wase ho ena ne folder wa okọ hospital medical doctor can tell say obey an operation. No correct. After so for to us Bishop enkom se na chiri no na say no correct pepe sa doctor ka so obey an operation. Na so enua ban say oji onyankopon a owo si dadi into free one mo pa oba hanso na adiye edadie into oba won chen e wo counsel say papa e de Awurade anam so akan doctor enso aka kire me say de pepe oda na diwa na e be ye ne dai papa say Awurade peye hallelujah. Na enche bi abosome pepepe ene ne aye papa so akasamu a oye adwuma na obepon no no obo afode enti ba mi si no oto no asewo babobi na Awurade de ye bibi sonko ama wo sonsum na ba abedi ho adanse adofo no ma mi say empo na sika ni ne nchen ebi mo jeje bosen ono so je bosen a ene ode ye o kofie no ode ma nipa no ene ode beto hanom anaju a wo free akoya ade chen ahomachen na ose asa dwonso aka no enti no ofa ade a ye pain se odwonso agumo be ba cho media fo no wo eho no mo de beto so am ahwe ade a wo hu ye papa ade we ye da so nyina yi etimi apie afiri maami ho ohu ye no se ade na epai we di anya dwonso kwa ode fo to so a onhwe emoja abobo na etu no efiri ho pain a wote ni a ote ni nyina ekọ wakọ doctor ho bishop okọ the doctor say operation obaya no onye ni pm what my god doctor so onye operation ni pm
Bishop. We no mu bi na ya to nipa. Oko hospital. Oko operation ha. Na wakɔka mu a wa ma bi ma edodo na ewu amafo ahwere wɔ na ade wo ha na ade ba ko ba wa hwere. That's right. We your bonne for no say. Omo nsɛm ma Jesus. Deɛ no ɔbɔne for na hyehyɛ tia wo. My God. Deɛ bɛ no ɔbɔne for na hyehyɛ tia wo ba. Yes. Deɛ no ɔbɔne for na hyehyɛ tia wo kunu. Deɛ no ɔbɔne for na hyehyɛ tia wo yere. Jesus. Deɛ no ɔbɔne for na hyehyɛ tia wo a wote dem ha. My God. Me gyina danse yi so. Me hyɛ wo a wo hwɛ me a wotie me. Sɛ wo nso so Awurade ɛnsɛe adekodeɛ no. Awurade mmerɛki saa adeɛ no. Me gyina nyame asɛm so me break it out. Me break it out free wo so. Me break it out free wo so. Me break it out free wo so. Jesus. Da Awurade ase. Me da Awurade ase. Awurade na ayɛ. Bishop, yenu apama nsi nyame enhyira wo na nyame enye wo kese. Yenu apama nsi nasi ekopie abrochima mu 15 years. O pepipes na odi aye adwuma wa prem so na onya bi. What try first one anye ye. What try second one anye ye. Na de etoso miensa no na bishop abrantensi obam na oba na ase eka kire no no na ode ba bishop wanim se na ase atra approachima mu 15 years wa pa documents a onya enti bishop buano papa ose wone no epompaye wone na ase no so epompaye na o ma na kwankire e wa approachima mu e ma ne ye na ase no eye akwankire no ene mpai ba wo poma no no wode kopos wa nyame adom na ne nsa aka ne papers no 15 years I know one prayer when you know none and sa aka. Bishop was in that plot for 10 years. Now unto me any associate. But a prayer upon Payamano, a man in sa a canny documents in and now all can say, National Abbey Peja, if ye and see at Asanoswa, which no that answer for Adiasi. What's in your mean show? Then your men can say, well, a dance here, one man at home so Abusiano so. Na me kasa asem se mo bebe na mo se mo frɛ papa mo nya papa mami we me ni mo na da odi adansa so no bebre bia no wona me kasa to do frɛ me na wa nyame a osoma na ase se omra me kan che me se wa frɛ me wa nyame na ma kan che se onya voice note to mame ana se on send message mame na me nche ne time o frɛ me a obi nyame o ma hadaw anso so mena na bompae enne anso bi akotena osa wanya pepa na wasan dia bagana obu oso enu nti waka ho nti adenti ena wo omra ho ase na nyankopon fa ye so mwa na ne na Awurade ase papa ye na ase se nyame afa so ama maame no enya ne pepa Awurade na ye fa ne bonyame nyina ama Awurade. Dear Awurade aye ama yenua bai ene ne kunu ne papa yi ne ho kani ne wo se ono so omo titi bi ho hwa ena onyankopon adom ye bishop say Ceder awabre nie na obi bia woni ye wen ebo mpa ya anadwi e wo Sompa TV fa ensuo esi television ho na ye pon a ye bobo mpa ye na ye bobo mpa ye gusu a wo yale a ebu ahonam ani afa bi ka se wo benom so a nom na fa ko yam na Awurade be saw yade papa inso say ampa onne ne yire TV wo da bia omo de nsuo isi so na nyame nam so eye adwuma mom na one day omo te ho a na papa say enne dai de Awurade kasa kire ne say obi bia emfa enchene TV no na Awurade nam so ebesa yade nti bishop o say ampa o de enchene ne bi nso esi TV no na enum na ye wie ye papa o say obey ne nantini hanom ayene ya more than 1 year eko 2 years ontimi fan champa boasen ko ntimi o se on antekura agi so pega ne nantini ayene ya sa ento ode nchini bi fifa ho no after prayers no and okodaye anadu da suo mo odaye no osodaye na koto apre ehye ne nantini enti wana ode force atwe ade no otwe ya ne tentene ti se me kokromoti sa no kire me papa was every ho ne naya eya ne ya ne nyina etuko enti so wa ha eya so ka dansie wei
Mesida our Arefo was Sompa TV. And when he said, "O dear for no rather than about Tomiano, why about Tomagana? No rather than a Yachuma, when in your Radiamano. The Radiasi. Ansana over there, Radiasino. Ya papa ya bona dance e wo radio pen e bia wo wate pen no. Ya papa nana aware ne awo ho aye ne den a. Awurade ne be pie ha. Ya me fa so a. Ono so wanya yere anya ba no. Papa no me gina ho a odi adanse no. Enti wo so a wo hwe ya wo tie yen. Wo so wo de ya ware, wo de ya awo a. Wo so Nyankopɔn be fa yen so. Ama wa ya won so de ama. Amen. Ana na Awurade ase. Eso ye de Awurade ase pa. Ihye papa yi wa ye nyama bibiri ama ye. Oboy ne ni ba. O me ye nyaba boy o kire ho. Nyame hira pa no ma ne kwatenti ne wondim ben. Wonte na him. Bibi biara obeye bia no enye nkoso ma no. Ye be ye o ha kwansi die die Yesu Kristo dim ya do message ato nyina. Wadi mpaja no no chi mapoma dua so. Ne de panyina hu no se de sitie wo Yesu dim nti amen. Bishop, what's your random na mo so amana nyaba akra no oi. Enka oba ya nkeye. Boni din. Emmanuel bacho be ya obi abra. Emmanuel way oba pa frɛ. Kan ho bon sam si akra no wonderful. Yes wanyini po. Au. Musenya mi animu. On your head. Ha. Musenya mi animu ya. On your head. On your head. On your head. On your head. Musenya mi animu ya. General, onana Awurade na mo nsa so ma papa ne yere enyaye ene wogina ha. Na me hye se obi a wo so hwe me a wo so pabi no Awurade mfa be enomo. Awurade mfa be nchewo de oka amen no aye ho. Me de wo ne wo yire ena wo ba edosuko wo Yesu mojam. Botanti Awurade de mo ba asa so ne botanti amoware ye Awurade ma ne mrem. Obone fo ne hyehyɛ ye de Awurade na ne nhira mamo. Amen. Amen. Bon semmerate. Bishop me ma me pani mu ise na wetima ba watch night o se Nyankopɔn o nhira no anya wo kɛse wonim de Nyame afa wo so ayama no nti na oda so ete a watch night wo so wona fie obeba no abeka de Awurade na mo so ayama no wo se ne ba otoso mienu eye adwuma na ne ba no ye businessman a okofa ne ma na takreta ma no akofa papa yi ebe ye adwuma yi ma eka be mene no ama afede odwane ye ama produce for kwachi ne tumu nyina ene yi no na ma me ka che ne ba ne se de aduro yi de eka da ho ne so enya de obenya sikatua nti yenko na me fa nko hu me sofo me difo na oma akwankyere bishop oso ne ba ne nsa no de ne be hu oma akwankyere bompa ye ma ne ka che ne se onko baabi a no oje adu oje ne ma eton no onko nyame de favor to no so okọ a omo amo pe na che no ombesa ma no ne ma ne bi akoton a wo de betete ne ka ampa papa na eko nyina osuro because onim so okọ a ye besa ache no okọ ye na okọ ye akwankyere ne wie ya okọ ye no wo mo achi ne tu mo a ebi pe na ache no kra no nyame de favor na okato no so ato no so ama wakọ mo ma ne ne ma no a enye kuma a oton a sese ne ho ato na wo de tete ne ka ma me gina ha wo de astaka se ma yakọ pastor to be bishop anya Yesu kwa na timi ya saade ono a anya Yesu kwa na timi ya saade se nipa wa ya dan e ka beto so mo amodidwa se nuama otimi fa nuama tekrutama ya hwe ho ka na kaba ne tonton ajapade na ya che no afede onya be kaka we pese o che no wadwane akote no ma me se on be hu me na maka kire se after direction no onko hu na kafo no nko chia o mo ka kire o mo se waba na nya bone so a one o mu didwa no na ofa nuama na wotua na asem na abantia so o mo de ne tuma sika na beka anenti na o mo ma ne nuama na oton anu amo kakra no so afa kakra go so beti ka na wi anya Yesu nkwa na timi yes answer Yesu nkwa na timi ye bishop also okọ e na de ode ne ka kese pa no on de di ka ma ne ma ansa na omo a ode de omo kan kete no bra nyina asa ma ne ma ka amada Awurade ase amada Nyame ase Awurade me da wase fa esanso da papa ase
So, oh, boy, me back. Everybody now. Was you about I was anti-mew. The cow word me other, Mrs. Janaka with the Yoka. A cow cool in your corn. Yaman about 1 hour until William, Papa, or uncle. Upon sweet Jana, mammy. The Yamiasipa. Everybody now, you didn't when you're in my wine. A merade, bone, summerade. Oh. Bishop, Minya by it, one Okuna Yajuma or mines. Now, Okuna Yajumana, and I sake the pan baby refresh man, Moma Sake of Nokruka Hubi. Okuna Betna fear a feba no Kunin Yajumanya. Bishop of one or so Kunin San or 2 many cat in the Behoo. Or buy your own more quanches or Monkoye, no Mokoya quanchen we are. Baby Biala, what your application could be on your befano. Bishop, Obegia quanchen or Mokoye. Omo ya kwancheni wie na wotwe mienu pepepe ne yasa fla no wo djuma ko kese afoforo mo a enne okru no da so ya djuma wo de yasa kese man our minds are djuma so pe no wo soro. Yes, the radiase me the radiase papa nyankopɔ won hira pa papa kese pa ne de me ni kru nyina na beba ba kese pa no so nam ga so ba enya mi nya mpa boda o de bia sabeti asore da ho ani. Praise God, praise God, praise God. One wa dance ya omo so mudi no onso so obedi dance ni bi fami normal no sisi ana frɛ me na me so me mɔ mpae ma saa afo yi omo tu anamɔ omo frɛ me me ne omo bɔ mpae ɛna omo di dance wa o hwɛ me wa o tie me no ɔba no ukunu no oyiri no wadwuma asɛm no wa wo asɛm no akwenti sɛm no nyame ɔbɛyɛ so bibi ya awurade yɛ ɔnaana there be also how no awurade bɛyɛ ama also utin no asesa fresh say ya no mas na guso that was so me no mompai amen. Menua be man say awurade nyankopɔn enhyira no nya okese onwosla ana ama na dansie. Menua be man say ochi anwea ka adwuma ɔyɛ no no na ka ochi ne ebefiri ne nsa ɔpɛka afoforo atwi a onya bi ntwi bio watena fie sa afe baako sika wodi kanya ya wochi anwaka nyina wadi ni nyina ma sika ni nyina asa atone ne adwenwene okoka bia ho a yemfa ma no tiwei ana na dwumanfo no no mbi ya dwuma no baako oba baako esom ewa ha ena oba ne nche ka chen se fa problem e ko sida wo center na obenya dwuma papa wo se na etwetwe na so nanso otie ye ena one ne ba ha obewura ha obehu papa obebɔ mpaye 2 weeks pepepe ana ne nsa ɛka ka foforo a wɔhyɛ ase a ɔde yɛ adwuma wɔse nne kora wɔde kaa no aba esi asase so o mo nsɛm kɛsɛ ma awurade nyankopɔn wa wo hwɛ me a wotie me ya na yɛkɔ ba yɛyɛ adwuma bosom yɛtua yɛn kampo no sika no nso yɛn sɛ abrante a ɔwɔ abusua na ne dwuma sɛ for 1 year na onye dwuma nye fa mpɔboa onan hyɛ ne mpɔboa mahwɛ sɛ na ɛsɛteɛ aso to anamo ba awurade fie a ɔde na kɔma so ade bɛto awurade anim 2 weeks pɛ ka ne na ɛsɛ akyire akɛse yi a na ɛsɛ wo a wohwɛ me a wotie me na wadwuma bi afiri wo nsa wofi dɛm ha kɔ yi a ade bi afiri wo nsa no freedom hakoya o sabako akoka amen. Bishop wasi wonya ka no wie ya na obonefo de dabia na nisa no wasi wode ka ekɔpan so na esisi ne so sɛ asɛ ɔntwentwɛn ne nase eti wasi bibi delay no ɛna ma ɔtwentwɛn ne nase okodu ne mu a na Ann Roberts attack wo mo edi na nimu ne wo mo esan ne ho a wokɔ eni na Ann Roberts attack adwo mu nyina ho sika na wakɔ akoduru ɔno mu nyina Ann Roberts ne kɔ eti wɔ sɛ Ceder nyame ɛna gye ne firi ne ɔbɔnefoɔ no ɛhyehyɛ no obi a wanya kaa ɛnkyɛyɛ kɛsɛ kɔgye afiri deɛ ɔbɔ ne nsɛm no awurade bɛgye wo so afu fidi somfoɔ no afidie mu awurade bɛma fidie no nyinaa bubu awurade bɛma wadɔ ho da nyame ase meda nyankopɔn ase ɛwɔ da nyame ayɛ ama me lady ne kaa sɛ mmemmra ha no na me pese me ba be wala me ngini se awurade betimi aboa ma me yaka to convince me kyerɛ asa na me ba
na na me no kure me bedru ya no ohaw ani adwenbie no ni nyina firi ho sesere me firi ba Oma won se merate menu ya bai se eye watch night ya ye no last week ya na oba bi wo so oba ye no na ne yam eye ne bo ano ha eye ne ya pa na ni nyina ne se o osa 10 years ni ana osa no abetena ne so na ye watch night na baden den enu tibla ye bom paye no wo so do hu ya ne se oda ni mu ha na je se urade de ne nsa aka no ama de na firi nipa no abeto ani mu ha emra ye fra yare fo no to aso for etibla de ne beto ani mu ha sei na oso de kotena ase no oso otena ase no na baden den ama mu aye den na o se no obi a ya bom paye ama me na fedi ade ya no aye den Bishop Otiwa wo kasa no a ene tukoye wanti ya oni bi obesinne e ma bio wogina ha wo de astaka sema o ma won se merate da radiase me de radiase na de wo mun sese basa mekwa check me blood pressure na chese enam 200 and something na no mekwa check na nam 200 and something afa na me na start e tata by free that day in the bedroom ne bibia ye fine me de radiase say Nyankopon eso agye me da na se amen Bishop me wa fa say Awurade Nyankopon enhyira wo o se na o SHS na oduru second term no SHS 1 second term Bishop o se nani ebeye ne ya obonefo no pese ko to ni flyer de ma no na eba nani ne wo no na epuru nsuo eje so okata nani no obie nani na ontimi nhwe bibibiara na twase ye de ne bafie na o maame de na bafie na o mo de na behu papa no abompa ya ma no na ekọ wo se eba to aso samplensa oduru SHS 3 fana exams ya o mo ba beye ene sa ba na chese exams no ontwere bi radio nani ne flyer o mo ye ho hwenye yie na o maame ne tumlika edin be hu Bishop Obaya ubompa ye ma ne ka kire ne se empa ya uboma no ne akwankyira de ma no no enya de a ebeba bio Bishop ubompa ye ma na omode ne firi ha koye na ni no eteye ema okotwere exams ne wie ye 2 years ni na ni no emfla bio ema bio a ogina ha wo de astaka se ba Nyankopon status Bishop enko emfama ho manena radias ya nyame ase radias Sanse obonefo no hihye bebre maame nanso ambem papa nyame nhyira onya okese ye ba wonim no wayiya ama onim maame ubuayen ama ene menso matwere exams no apase a na enumre mekase medawase pa Nyankopon enhyira amen bon sam kese ma Jesus Bishop me wa fa say Awurade Nyankopon enhyira wo o se na o SHS na oduru second term no SHS 1 second term Bishop o se nani ebeye ne ya obonefo no pese ko to ni flyer de ma no na eba nani ne wo no na epuru nsuo eje so okata nani no obie nani na ontimi nhwe bibibiara na twase ye de ne bafie na o maame de na bafie na o mo de na behu papa no abompa ya ma no na ekọ wasi eba to aso samplensa oduru SHS 3 fana exams ya omaba beye ene sa bai na chese exams no ontwere bi radio nani ni flyer omo ye ho hwenye yie ana o maame ne tumlika edin be hu Bishop Obaya ubompa ye ma ne ka kire ne se empa ya uboma no ne akwankyira de ma no no enya de a ebeba bio Bishop ubompa ye ma na omo de ne firi ha koye nani no eteye ema okotwere exams ne wie ye 2 years ni nani no emfla bio ema bio a ogina ha wo de astaka se ba Nyankopon status Bishop enko emfama ho manena radias ya nyame ase radias Sanse obonefo no hihye bebre maame nanso ambem papa nyame nhyira onya okese ye ba wonim no wayiya ama onim maame ubuayen ama ene menso matwere exams no apase a na enumre mekase medawase pa Nyankopon enhyira amen bon sam kese ma Jesus Ceder for Christ Mijina ha na mi di adanse akese mienu sanse me ba asafo yi mu bejon ye nyame aye bia mam papa na nka me die ka me nsa hwe
Science and Canada near and so on by on Fremimpo, Madame and Count on a yimin. Na minimi kunwale in Fiadia, April 8 April, and in ya in Fiadia sin. Let me kun ya bedment yan and I'm one ye ba pension. Or better na whom in fear noon. Nani de can member P. hire me back. Me benya scholarship, our acquire masters with US. A drew baby no more yet 10 no boafu ni ho. Enti me take papa can me dimika by. Na me bedroom a diana me trim some kind say rade. So fa wakwa so na wo boa me be mane kwa. Ahaya ni me last stop. Me nko baby abio. Ampa me hu papa ma me bana kwankyere. Or the two formula akwala kwa some of catch say mam see was atare na me de ba papa ni. And one am the back interview means son means Miss you ampa or any brain or coach here on enya me ban papa da room and me fan so my ban in sakai. Amen over US where we any masters if you day and no any graduation, but then yammy say near to me no answer why me kun obey fee and fear moon or one and a down for me a bit treasure or who or friend back me. And I say, coffee or sequel. Me pass out by me chain. And I say, any member, minimum bushing idea. See that ni be water. And then me kun Yamia and I don't or cock my pojana wine or friends so we do as you be. Let me in a ha, me the Yamia sick, Yamia be a man. Yamia be a man. Me the Yamias. Tie mami adanse odie ehwe wo a wo hwe me a wo tie me ehwe wo nkran se nyamkopon onfa enyini yemfi a yanya so na nyame de ye na ade hwe kwan a ne ba enya scholarship onya scholarship no na enwie award wa fe na obekọ ho interview eto da obekọ interview no mo teme cancel no ye hwe wo niam kra ye ti meka se uni sika wo betimi e de ayeden akaka niam bi ho anso papa yi ya pensioner ne yire nso so onya abanyanju okoduru he dan ye feli obia aso ne ba no nko omode ne visa man o adanse o die no papa no bebo mama ne me bisa ne se o se ne nua bi se obema invitation na so nua no ye o papa ba na o mama ba na so to so se no se papa enya me bibia no na madamfo no keke na oh no friends so tell me nka che obisa me se Ghana te se me se nuama mo ayede me nya adwuma me san ya pension o se what me no wadin akora che me ba be fo abeka me ho mba won se me urade he se ya betra nya me nyu na se na ya som nyame a ebra emu ayeden na nipa nyina kasa brabo no enye yiye biom no ho no nyankopon hye ne dian nyumonyam ebi o ya branch o pese otu kwan ya babawa onya se nyame bo akwanti oto wo so a echeche se deniara ebebem mama kasa nu kru yare ye no obefen se yare keto o ohonhono ye papa ne na se nyina taatai ba ne fu na me se ogi tumu ebe ye adwuma o mba be ka che se kidney o mba be ka che se enyi bibia ntum ka nyankopon no yare safo nyame bie kwan a o ntum biom nyame a waka ye friends a wadamfo nua na akoma oye no sa nyankopon na ado bekwa kopi enti manyi ntum me ma na kwanche ketuo bi okoye ne nase ataatai onti me nante ne fura epeja ni nyina akọ oba fi ode anche ne nase nyina atwetwe ya na your friends omra interview okodo ya misa no hwe na ne yede ne visa yede e ma no enti ma me ya oto hwe they say o person ne ma nyina akọka no ho a obetimi akọ wo a wo hwe me a wo tie me say ya oba say ya wankasa echeche se daniara ebebem wo a obo wo nsem no nyame bema wo soso obi ate wadanse ama na ball nsem koso na follow Ceder worship center e wo Ceder hour na so meni Ceder hour team no follow ye nyame asoma ye fidie so tayemfa onyankopon ho ahintasem emra na onya ho nyankopon nsem ho ahintasem se na 34 no fa so a onso so obedi adanse ni na Jeremiah chapter 6 verse 16 no o se tete atempon no ye na gyanmo fa tete atempon no so
na onya home eduma omokra enti won so unye tie nyame asem Ceder hour Sompa TV ne Sompa radio tamre so ayiko FM so fa okumase unye tie pe won so bedi adanse twa adanse amanfo odi won so bedi adanse eya fule eya Monday to Friday 9 to 10 p.m. enwumere no nkron go say enwumere no ndu go so na follow ye na ubedi adanse Nyankopon beye oba no ukunu no oyire no awosem no adwumasem no watobone mu mioma bi hye wo so o bibi ye awrade yo na awrade bejo nyame hira se wo sai wo mere ne wadaje o data na o de like your page na o de share tana tetifo no yo ya onyame hira wo enye kwada de shop tana small for Paul kache koroto asafo no o se muntintim na mu hihim won koso wo madwuma no na yenim se ye pere de nye kwa se tetifo na amere enwu a be ne wo a wo hwam ya wo team no wo so o mmere enwu da Nyankopon hira na onye okese wo Yesu dem amen. Abusuafo e mama Ceder for Christ in someone Jesus for Christ and I Motsi incarnate my wife and I radiasi wa de kese a Erade ayama ye ebe America krani munye na ye munyimsem na Nyankopon bi kwantu kwan ema me ne mekuno na ade Erade ayem abro ya adwen ne ntiase so papa hihye program bi na yato ne din say Redemption Night. Na it was an Easter program. Entisa program ni mono. Na papa efre me na obon pai ma me se oji wo kuno document ebra. Adofonom. Papa ebon pai ma me ni bosume na menya akọ me kuno nya akọ se onfa ne documents embra ne process adwuma wo US emaye ebebo na kwa ma ne ono so de mpaibo tai chi timpaibo ni mu a nyame ya dom ema bosume mi ensem pepepe na mensa aka me visa na akwambie ne so adwuma kwan na ye family package ntina wasemi kuno beka mensa afi paibo mwa mikono ko interview ensembebre mikono ko interview so ensembebre omo deny ne say omo ye further investigation omo ba Ceder asafumu US embassy be investigation na papa so dey ho adanse fefefe almost schedule another appointment ema no nyame adom omo de ne visa mana ade Nyankopon aye no eboro ya adwen ne enti ase so se ya na se a na eti afo me kunu beka mensa anche na me fa efu Erade ache ya brante fefefe ye okra me ye de Erade ase e wo de Erade ayama ye emofra na aka eche so me ensa adanse kese ne se na mofra itimi yare bombra na me wo Ghana nanso nbeko ye do mbe she papa nsa papa do nana no mo bejawo nyame adom enkrai yare so mo koda hospital ebi ensida nyame do ma beka ye nsa fefefe na se nyame ya de kese se ya maya na ya nana se na eyotiafo ebre so se mofra yi be nyame adom ode mofra yi beka ye nsa keto o ka kire nso nyame de na beka ye nsa ma ebusua ne nyina be hie mu a na ye Erade ene eda na se Erade de Erade aye no chese ji ensem ye dwen ho kra ye nti ase na akwambia ti se nso so Nyankopon bi ye no eho sika nyina ye ntua kapre
Sida nyame bibia da be na papa kase. Bompa ye se nyame ma oboafo. Nhwehwe de wo ye hwehwe de obetimi aboa. Na sida nyame adom wo aboa ye ya. Na de ye kasa sedanka Awurade din. Papa nyame nhira sida asofo nyina asofo e wo fidie ni. Nyame nhira mo. Ye de Awurade se Awurade aye sa de kesi amai. Sida Awurade din ho so a wo tie ye. Ya danse nhye wo kunai. Se Awurade timi ade nyina ye ma wa ba mu koso ana bompa ye na ji Awurade din. Se Awurade ba ye wa kuma so ade ama. Nyame nhira mo sida sorry mpa. Grace group nyame nhira obi bia. Mpa ba mo de tai chi. E mo frɛ nyina na abɛka ye nsai. Ye de Awurade ase. De Awurade ase. Ewa de kɛseɛ Awurade ayɛ ma abusua no me kunu nso so bɛgye no de Awurade ase. Amen. Amen. Yɛda ɔsorosoro Nyankopɔn ase sɛ me ho kani aka nyinaa nti kakra a mɛka atoa so ne sɛ mpakyɛw sɛ woahu sida kwan na woaba a tena ase ɛmpere wo ho sɛ de Nyame ayɛ ama me ne me yere ne me ma a ɔso so Nyame no a wɔyɛ maa yɛn no obey wo de ama kama enkrofo di adanse na che se adanse no so ben entinya abotre na so befa wo de nya gidie awo Nyame mu na nya gidie so papa na waba na se no de obeka bia ebeye adwuma awo abrabo mu. Amen. Amen. Oma bye radin come. Praise the Lord. Abusua so gina ha wose odi adanse ashe onyankopon enumanyam adofo eya ne papa kyerɛkyerɛ yɛn adayeso sanse Awurade amaninim die ene sunsumu hunumu ene yintasem afa adanse ene ade a ɛyɛ adayeso ho. Bishop maami se na kuma anie na kuma no onte baabi a ɔtene bi ɔne baabi ɔhonoma bɛ na ɔtwe me nsa kyini ene na kuma frɛ ne sɛ waso daye na dayeso ni mu na aboa kraman aka ne nan bo nkumi ahase. Sorry, Precope, and was say, or call Akoson Chekakra, or tipping, our baby, a Buanakayano, when you said diet on Fanyashe. Until now, what you mean, and Sana, I didn't a guso ayanaya. Tiwana Mammy catch and say, Yea, dear, you make a Serbia, your bon empire. Now, Odifobia, a Radia Pejano, it was Ceder Worship Center, my young call. Now, medium, we would say, and Yakwa. Bishop, Ombe Pio and him. Na bra mbe pie wani mo no e na aka cha won say onko na Awurade tumi ebeye adwuma wo kire won de onye nti ade a ne nan eye ne ya ne nyina no bishop also ofiri a okọ nyina na otogu so a chese ne nan no pains a otene ontimi fa ensi form papa ofiri akọ eda efiada eda memeneda eda kwasiada pains a otene won tipiam ebesi de fiada a yakasai Awurade nam ne tumi so asane yade ama ne nan a kraman ka no susum da yeso mu no ne nyina atukọ ogina ha oka we hye oso Nyankopon animanyam de Awurade ase eda nyame ase papa nyame nhyira wo se ye ba ya wan yi ama nyame nhyira wo pa amen. Amen. Awurade na aye yamfa no mo nyame nyina ma Awurade. Bishop General Awurade nhyira wo asam kase asi wa ha eye anifira danse ye na baba gina ha odie ni nyina ne say ababai ebe secondary school bishop na nanim fry onyale oko school no first semester second semester na ababa wan ani asase e prunsuo ya de ko hospital ya de ndrogu so afa de onhuna de abiem de ko ba ne say omope obi wa class one ma say yesua de a na wono na twere ama ababa wan wo say exam school mo ye no obi na twere ma no na enum na o ma bebo anade ni be pia ha papa bra wo kasa de akwantere kan ani no pa na yade no atuko ababa wo yetima ko school atimi akọ school awie another what exams another what cha and I was showing me animanyam say we tie enye mame ata enye ni freya na aka ne ba no so oh wa fa menu so enye ni fra na waka da no mo sister ya so
ɛnyɛ nifra na waka dan no aso wɔn sɛ ababaawa wei no ɔno na nifra ayɛ no a ɔmɔde ne bɛ Ceder ha no Awurade ayɛ dan nifra no ayɛ dan efukɔ nyame ɔsa nifra wɔ dɛm ha no saa nyame no wɔ dɛm ha wei deɛ ɛnyɛ nhyehyɛ ho Ceder dansa nyɛ libilibi labalaba yɛka deɛ Awurade yɛ dan ɛyɛ ne nyame abasa sɛ yɛde nifra to awareɛ so yɛde nifra to akwantuo so yɛde nifra to ma so yɛde nifra to odocument so wɔ adwuma so a sɛ Awurade ama ani afra ate deɛ a wɔ adwuma no ɛhan atɔ so power Bishop sɛdeɛ woka ɛda ma nhyehyɛ bi ani hɔ ababaawa gyina ha ne maame na asɔre a abɛgyina ha nom ne maame ne ɛda ma nifra ntete yɛ kora na more than 6 nokorɛ bɔ nsɛm ma Awurade Awurade ase program no ɛkɔ so ɛwɔ Kumasi Ashanti region ɛyɛ off Sunyani road deɛ numbers no ofre bia ɔpɛsɛ ɔbɛbi afrɛ ɔpɛsɛ ɔfɛ bi afrɛ na wɔso bɛyɛ nhyira ɛyɛ nanu dwumadi ɔmo a mo bɛbi no ɔmo te yɛn wɔ radio ne TV so a ɔmo no a ɛdi adanseɛ yɛwɔ ɔhaw bi wɔ hɔ a yɛsɛ otu anamɔ sɛni Hana ne kunu etu anama kɔ Shelo mpaebɔ bi a Onyankopɔn kɔkyɛ wɔ ma ɔso to anamɔ bra na Awurade bɛyɛ ɛyɛ Bɛsada mpaebɔ bi a John chapter 5 no wɔsɛ hɔ na nipa bebree ayarefoɔ na deɛ wɔntumi nante no wɔabubu no ɔno so yɛ dɛn bako pie hɔ ɛkyɛ sɛ busua na ɛde mpae ɔba bi wokunu bi oyere bi ɔha no so to anamɔ na Awurade ɛbɛgye ɛyɛ 2 days God of Possibility Prayer Festival no brebi na obeye nhyira frɛ numbers no ewu afidie no so frɛ sese ya me na wo a me na obɛbɔ mpae na program so boa ho na so ba obenya baabi ada obenya baabi ayɛ ho yie ɛyɛ fɛfɛfɛ te sɛ ofie hɔ de no bi openia by hotel so a ye bɛyɛ hotel reservation no nti frɛ number na obeye nhyira nyame nhyira yɛahwɛfoɔ nyame nhyira yɛ tiefoɔ mo a mo sɛ mo mmerɛ no madrag ɛsɛ na amanfoɔ di adanseɛ no so me fra danse ma wo fi ho me fra danse ma wo adwuma mo wo so gye wa danse wo Yesu dem shalom